Champion TV, Limitless. I'm going to go from our same one, need you one. So, Hong was here and Fanny D. Madian Diesel. Lady Julia Fosro. A 2 mini one and James as I look at there's a thing visible to that. They need to not see when I'm just Papa was serious job. Lady Julia, Judia, until Lady Judia.
Adabosu. Entry Konechi. Oh, name.
share. Gadia, Utumfo, only the room. Yes. Wow.
abusua no ɛwɔ de daaba na so ɔlɛ province yɛte bibidi ndasi na akɔ ɛsɛ adefra ɔfɛ no global field sɛbɛ afa adesua na bata ho ama wɔn esua deɛ na
So, black. So na akomima also na awo mechi omuko epasaso eno number 1 Champion TV, Limitless.
adesua no ɛwɔ de daada nanso ɔlɛ romi sɛ yɛte bebede ndasi na afɛ sɛ adefra ɔfɛ no global film sɛ wafa adesua na bata ho ama wɔn esua deɛ na Entry Korechi. Oh, name.
the education. Adesua no ɛwɔ de daada. Nanso ɔdɛ Ronin sɛ yɛte bebede ndasi na akɔ ɛsɛ adefra ɔfrɛ no global field.
ahyia mu a ahyia yi. Gradia bi a otumfoɔ